Hallelujah. Wonderful Nyankopɔn hyɛ bebree na mma wakɔ aban so de bawti asese dwumadie so. Nyame nyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Yesu din mu. Nyame nkronkron ɛbɔ mpaeɛ sɛ fa wakwan kyerɛkyerɛ yɛn na ma yɛhu w'ani onyam no kɛseɛ. Yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu abɔ mpaeɛ. Hallelujah. Wonderful ɛnɛ nso yɛbɛfa yɛkenkan nsɛm afi Hebrifoɔ mu 9 nkyɛmu du baako kɔsi du mmiɛnsa no. Mama yɛntie Awurade asɛm. Na ɔkyerɛ mu sɛ momma yɛmbɔ yɛn ho mmɔden biara sɛ yɛbɛwura Onyankopɔn ahome mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn mu biara ɛntɔ nsɔhwɛ mu. Ɛsiane sɛ Nyame asɛm no ɛte ase na ɛnnam kyɛn sika nofɛ no mpo. Na ɛno ɛna ehwuro mu kɔ akoma mu na etimi ɛpɛɛpɛɛ ɔkra ɛne honhom mu. Na afei waba nnompe ɛne emu nneɛma nyinaa mu. Abroni bɛka sɛ marrow. Na Nyame asɛm no ɛna ɛwɔ ho kwan sɛ obu atɛn na ɔde nhyehyɛeɛ ɛba nipa akoma mu. Na ɔkyerɛ yɛn sɛ abɔdeɛ bi eni hɔ a ɛwɔtumi ɛhinta efi Onyankopɔn anim. Bibia de n'anim adagya. Bibia na n'ani di akyire. Na ɛtwa sɛ yɛhu ne sɛ saa Nyame a yɛde nneɛma esiesie no yi ɔno a ɛna yɛkɔgyina n'anim ɛwɔ atemmɔ mu. Ɛnɛ nipa suro nipa kyɛn sɛdeɛ osuro Onyame. Ɛno nti Nyame nkronkron yɛbɔ mpaeɛ sɛ wobɛkyerɛkyerɛ yɛn ɛne yɛn mmeranteɛ ne mmabaawa nyinaa ma yɛtumi abɔ abrabɔ a ɛyɛ kronkron. Efisɛ w'anim ɛne yɛbɛbɛbu atɛn. Mankogyidini biara ma n'anim mmra ne ho so sɛ yɛwɔ akontabuo bi ebu. Edwuma bɛn ɛne yɛayɛ ama Awurade. Ɛdeɛ ne yɛayɛ a ɛnam so ma afoforɔ nso ate yɛn Nyankopɔn nka. Onyame asɛm no tumi wɔ mu. Ɛno nti no Nyankopɔn kaa sɛ wɔpagya ne din Jehova. Wɔpagya n'asɛm akyɛ ne din Jehova. Wɔpagya n'asɛm akyɛ sɛ n'asɛm ɛne Yesu. N'asɛm na ma yɛn tumi. N'asɛm yi na ɛkyɛn sika nofɛ no yi o. N'asɛm na tumi ɛpɛɛpɛɛ ɔkra ɛne honhom ntɛm. N'asɛm na tumi pɛɛpɛɛ nnompe ne emu nneɛma nyinaa ntɛm. Saa na Nyame ɛna wama yɛ kwan sɛ yɛmfrɛ no aba agya. Menim nea ɔyɛ wo papa. Nanso mekamfo ma wo sɛ fa ho bɛbɔ yɛgya a ɔwɔ soro yi. Na ɔbɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Ɔbɛyi bubu nkondua nyinaa efiri hɔ na wama wo fa ho die. Onyankopɔn mmoa yɛn sɛ yɛbɛdi nokora ama no akɔ awieɛ. Na nkɔba ne sɛ yɛbɛka n'asɛm na yɛbɛdane the opposite way anaasɛ nea yɛka no yɛnyɛ no. Awurade mɛmpare yɛn. Sɛ nea yɛka no ɛnoa ɛna yɛyɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ deɛ anuonyam hyɛ bɛbrɛ asafo Awurade din na yɛpagya mu nhyira nso ayɛ yɛn nso yɛdea. Ɔdɔfoɔ fa ho to Nyame asɛm so. Wɔpagya n'asɛm. Wɔpagya n'asɛm. Ɛno nti mma yɛmfa yɛn ho nto asɛm yi so na asɛm no yɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne. Na ɔbɛyɛ yɛn ho adwuma bɛwie no yɛbɛte nka sɛ Nyame nkronkron wabɛsra yɛn. Nko Nyame adom aboa yɛn na yɛni aba yɛn ho so da a yɛwerɛ mfi yɛn ho da na yɛbɛgyina pintin ɛde ama wo Awurade. Yɛda wase bebree ɔdomfoɔ sɛ wayɛ na adom yɛtie w'asɛm. Yɛsrɛw sɛ bɛka yɛn ho na mante aseɛ ɛnyɛ dwuma na yɛnte w'asɛm ase na yɛtimi ɛde abɔbra nso ahyɛ w'anyimnyam. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ baabi a yɛbɛdu biara no yɛntimi ntwa akra ɛmfa ma wo Awurade. Ɛmfa nhyɛ wo din kronkron anuonyam. Yɛda wase ɛwɔ Jesus Christ din mu. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ Nyankopɔn hyɛ bebree. Sɛ wo subscribe biara no wayɛ ne saa abɔdɔn no so. Wayɛ nso a yɛka sɛ Nyame ɔnhyira bebree. Na ɔntrɛ moahyia mu
Baby obedu bi obepagya Kristo din no nsɛnkyerɛnne ndi akyire. Na yɛne onyam hyɛ Asafo Onyankopɔn hyɛ bebree wɔ Yesu Kristo din mu. Enjoy your day. Have a fruitful day. And if Jesus say Yesu ama enna yebehia ochina. Oba nso a ne yie mu a mama yensiesie ye ho entwen agyenkwa ne maye no. Efisɛ nya waka no eno a ene bebe mu. Onyame onye mo kɛseɛ na ɔma yenyina ye hu n'ani onyam wɔ Yesu din mu. Amen and amen.